so mo anhwe asem we samanto siesi beba no Abusanfo yema munyina akwaba emra Nyansapo TV so se yakase Nyansapo a na wagye me so se yesane no badwemma kwan so ene so obo ade adaroma yesen edi ahia bio mesrewo so be subscribe to channel yi e de amayen like share mo bibia enye bi enhwe comment section wo so se ne ya meka no e wodea e ya na wache wadwen e wo ho ama no ayefe midi ene oba ya esuama yeboa mina midi dwumadi hu chiame ene yaba Kumase Kenya se abrem se meka se Kenya se abrem a ne wahu ena na yini no bedi nkomo enei na ya dana de bi etna se bia ena besa ne din no ono abotu ase e de mame se bia menyam fom so mesere mo a na din mu odurugie ne fata no so nti ya mana na akwa aba omo din no ne afa nko me ho ne nyina no enhehye so nana wadaroma me mo akwa aba meji so obunu bia boko jana development ye ho ye na say de bia ye no wadaroma obebodi no iya mame ide nana santo a ye Otumfuo Bossom Ebenezer buru kantanche Bossom Conversational ne me ena na abo no banana santo na ya mepe ene na metimi akai de ka ho ne de bintimi sa ya mepe ne se nana ebisi so e de mame no nana ye na wase se ne so waje ye mfel so na ne ye bedi nkomo encha ye ne firi ha koye na aka nsem bi se Lumba'S nsem ya ne de ba ya ebedi ho nkomo o si so ka kire yen se asem ne de nya de se etotwa nyema bebere be sore e woni nsem ho ampa so eguso sore e woni nsem mu ade nti na e ba ne sa se basa se basa se maka asem de Lumba'S obi enwu wo mo entwa iso bi wu so bi wu abusuani ana ane de adamfo se mo ewiasefo no mo nipa na aba no mo masom na honhoma na mo wiase na so asom ana asamadofo so asom edi sa asamado ye ni nwie ya ahonhom ni nwie ya be na wiasefo so ade awie ese de ekoso wo hase no ehuru soso wo honhom asamado ho entwa wo ho na etwa se a enwie dane ye ho nipa ensuo dane ye ho nipa buo dane ye ho nipa asase kura da ye ho nipa edi momo ka no yeso ye ka ansa ye de ho ba mu yi de asa meba de na ye bedi ho mebisa se asem a eda ho na unse honhoma somu no nipa ye ka na yetimi ka ne trasa sa nya trasa de papa na anya otiase ya wanya momo de ntroto no so se oba sebe wono obaye owale na yere ne te na sebe me no obetwem prana me no awowo a ene onu a ewale no a sebe wono ne bobra na oba no tinsi ka hwe be ma no mo se woni de onya awale de wono betra ne ho ne ewale ye ntwa ye nti ahonhoma som ensu asom enwi asom samanfo asom na court ankasa enya awade o ordinance na wanye ntum ya se meremu no wo se fie de oye wani no de court me ne court no nya adwene e kire se tete no wo ba ya wa no a ye de na kofie ma busuani na ehu no ene efe na wade o na nya wo ba ya wa na kwanchen dabi ende nya awade no nya awade ti sa tete amane na omo to twene no nya omo san famra wo ba ya odwakọ abusuan be ma abusuan oba abusuan moshia ya wale chila so na sebi wa no a be wa na bobra be ma kwotena bochiri wonya adwuma kosu ase wa na so ni mu a wodi nsika na aboa no amene so wanfa ne sika amoa na ko onye dade lumba wodi nsika aboa no ana ma na ye dade lumba na me no obeya wo miensa wontimi ngu bi me ntwa mo nko wale me nko fa oba na me ne ntena na me no nko wo a oba me ma anya ho ade no wo so ne de ya awade na de me de na kofie abusuan na agi atum fa ne mienu agi atum nya awade de me ne koto ne nya adwene na sasisie ne katase hyehye ewom na na bi mu so ka ne se ledulumba de enim so obonwom enim to so de nipa tu kwan okọ obe charge nti sasika nyina so no de ba fie na nyom nya fitin ya bo onwom no waye panyino waye dabi ayo
and now Bobon, we are fanani na better one cano. No one in a dear I don't walk a chassis to make run to 4 no cram into a massy. Ye be woo and a quashe, yes, ye chinka say, ye be woo, I was a mayale, was his stroke, could there be? Moving if you say, near my mother who chassis, yes, and person we are fanani na say, me bonyono, and no refi. And you to me don't move be. Ah, you say, I'm one and one did. Ah, I comfort to be yebi. What to me all called to be great to me, Cogenia, the Bossom chassis. Bossom all called to for the Buono and Sikaba. Ah, my mumpany forces to be the home. Ye be dear, a pampia dear, and a pabam penedia. Yet to be royal when you could answer kind, Ejina Nasso, near Yenny man fata. Yenny mo soon. Now we are on Gongodase. And so I said, I said, oh, send an out to be Boaman, na sabe, Minya. Mamma will say, a do a refi, a tinipanon, and the idea of the Mukosha send a kunkum mo. Then you be been a how, and I may come a real self and natty. Yes. Tell you to form a baby winning and I said, what bam home a bow. One more agreement. Sanana, me person of Boaman, told me we are self and na Jiddy. It didn't so imagine so. Mamma didn't read down for my said, madame. So there's a dabba. And I mean, kind letter on you who letter now about 1 year. They who come out ye dear. Please conduct a search in your registry to ascertain as the following. 1. Whether or not the late Charles Kwajo Fosu aka the Lumba deposited a last will and testament in the registry of High Court. 2. If so, what date was the late will and testament of Charles Kwajo Fosu aka the Lumba deposited at the registry of the High Court? 3. What is the name of the person who deposited the last will and testimony of Charles Kwajo Fosu aka the Lumba to the registry High Court? 4. What is the name of the lawyer who prepared the last will and testament? 5. Any further information or development of the matter? Sa letter date no 16th January 2026. And a letter we a court. Now answer by any na or share record and I say there was no will. Nana, and I'm about to find. Sansem we sat means enum and a mubisa court. The decline say that the Lumba real na. The tosum yenu date ben and as I really or the babato court one. The tosum yensa nipa ben the open nipa ni di nipa ben and a this I really ebato court one ma the late the Lumba. The tosum 9 lawyer ben and na sa really or troye and an answer a was say or no natural and the ma the Lumba. And I feel the tosum num so really who's and same be before bia or some more who swap. But I say will be anyway. The American say one more would did that Lumba'S. A lawyer for Mudi that Lumba'S. Obia Nino Coramano. Mandino Coramano. And I didn't hear. Obia no better see Sebe woo or yet we are seen in anywhere. No one year was I see so. Mrs. says, I somewhere abano. Sir Judge for lawyer for or Mam Penny for I am for. So, man, here somewhere some man twice is bebano. The one goes to cook what 2 o'clock to be a correct. None to say or no, any penny and Ninuano. Want to make us 1 year really. Oh, by your way. Nobody see. I'm fan of crane and number be dear. That's it. Really, who sends me ya? And I'm uncle for business. Tamani see the late dead Lumba, ye na ye. Busa penny commodium or ca say, oh, that Lumba. Ne really say, yan catan him, ye mobile winning him. I have a lazy catan him. Into South Fair, but was not real be any what they are. And as I seminal, on yan one here and not 10 1 here, or this year, Papa no sa so. May say. At the what I about the Darcy. At the what Ebeba. I just said that the room back or when you are there.
Daddy Lumba hwe ne ho yade ne me boɔ no wotem apa Daddy Lumba obe ne ho to no bo de besie ohwe ne ho yade e wo yifa sa sasa mado nipa wu a ka bo wa kohwe ho yade wu ye hwe ho yade wo asama yes ye hwe ho yade wo asama do ka bo wa ye hwe ho yade enka ne tetenka obi wu no watofu yi awuo obi wu no di awumawu a yetimi bu ni nam yetimi bu ni nsanti ni nkrofo mbeba ye ba wo mo na asai o mo nsa asai o mo ba bi atachimani ni na no wawu akwa aba na ti ase ti Daddy Lumba asema da wo no enye tra saa o to mo fa no kore wo bie no etimi ma se Daddy Lumba nya wele da waje na katasubu mu aso wo Ghana ha no wo munyai na real nembra real nembra atiase abusuan panyin so Daddy Lumba abusuan panyin aka Tupac on so ye bisa mu bisa ne nsem bi na odi no so chende pa o media no so yenkom na ye so ye ni sankomo real hu asem ya na de fra abusuan panyin no mu bisa no se aso sa real yi aye na ye se court so ye ni hoyi sa really so ana kan ni mire bi se eno na hwe so a wodi sie ye papa yi nti na no sa no nya no no se wanka se will bi wo ho ana will bi ani ho na mom no se Daddy Lumba akoma so ade ana se na dia no pese mo ye ma no bi sa no se na hwan ne hwan no ka kire no ama wote ya o ye ne sa so ka na ne ma wo ho na wona na wo se wo ho no wo ho na ye ka kire se no kan na mi bu sa so sem abusu ape o ye ma mmofo abusu apanyin ko se 20 adentia a kire se wo Daddy Lumba korate ase no na ono o ya aka akunya to nipa una na ote ase ya no odi akunya na wo wu ye to ya o mapre akunya no kora no Daddy Lumba ko no wo abusu apanyin ya aka be 20 years enwa ne ne ma ode ba ye ni na wo abusu apanyin wo na afa ye wo na wa afa ma no wo se akoso afro mpo ma me Daddy Lumba ma me ye donkoni nto odi akunya no bi enye yie enti wo ayade na hu se Daddy Lumba na ne ma ho na wo ho wo ye mammofo se di pastor se twaliti abusapanyi kire mu se sa abre na onyo na na ye abusapanyi waboa obaye abusapanyi be ye fiensia ni fiensia ni no de no wo no a o se wo hu ye obaye no wono ko ne kasa pai enye wo hu ye na wo firi wo kwaye mbedi abusapanyi ni na ye de na ko hu wo ye mammofo sa nipa wo ye man ntra ewi asenka na tete na atwa na so ko tena nsu achi abusapanyi se ma me ko se wa ba Ghana na nsen a wo san koi obaye wa ma me hwe ne kira kwan no obaye na kira kwan de sei wadi abusua wu wo pa akoso hene kura wa amfa bu ama no wo de pa akoso hene abepa wo to wo de pa akoso hene dwetwi wanim wo be pe de wo ho wonu oye yira abafia abaye ne ho ade ama Daddy Lumba maame wu ye wo na be ye nsiye Daddy Lumba papa wu wo na be ye nsiye ne na de wo se wonya yire odobro na ye yira wo sa de pa mekasa wo ye widini wo nya nipa be kuno abusapanyi san kan bi o se Daddy Lumba ajapade ono o nya ho ne kwa na adwen wo onhwemu ko ho onhia bi onim se ye yire ene mma nom dia enye nu bi na ohwe na de sumdwe no na wo pese ba sika ne de ma no na me ne pa akoso hina kasa ni pa woduru ho na ma woro ne mpaboa odi abusapanyi na nya yi obetuma kunipa fisa wo ma me no papa mu nanu wo nanam kanso na ada bem woso no nko ade obeda abontere na abusapanyi so ni pa akoso hina ye fine pa so waboa wode pa akoso hina ye fine ga pa akoso ntimi nkase bo gin no frufre Daddy Lumba ho ayi abusapanyi ho se wo bu pa akoso hina wo mu pa akoso hina o wo mu ne ba akokora ti pa akoso hina kora no abusapanyi nya obakuno oti pa akoso hina ko hwe ne ho ye ni kasa ye nti na kan yes ni kasa ye ntira ene ne niema bi o ye fi se wo se wo abusapanyi na di hina kora no a na se asema ba wo hina na ma kwan se metumi na asisu nti wo abusapanyi kokko ye yie no wanti mi ama abusapanyi na ante sa asem ne dia wo ye widini odi abusapanyi na nye yie ti wo kura abusuafo mo tu agina se ya mo tu na de so ye abusapanyi na nye yie ati abusapanyi kasa ye mu a ye bisa no
Se maame akosua aba asewa abai. Ka se nka yie no. Obepe se obeye ne foforo. Na abusuapanyi so mu sen. Ose wasante mamere mu no. Se abusua ahye won date. Aye yesie won de hye no. Eyire ni hu to mi se o ka se odon so ba be sie, odon so ba be ye yie foforo bi. E wo baby, wadaroma enso so mu sen. Na se dad rumba na o ka no. Abusuapanya yie no ye, nya asante yie no ye no. Nya asante yie no ye. Wo nya asante ayie o. Fi se mo makonwa no. E wo ye wura ho. Ye wura na timi se hene. Ye wura wo kwaye bi da ho a sapa akoso hene na hwese wo. Eti a ukomu akonfo no chimochi a ene na wo ma ne waduro na asim. Ye pa akoso hene na hwese wo. Eti mo makonwa no nye nipa kotoa. Na dad lumba ye de hye. Esa asante yi bofo so no kura nkwa a wo yi bofo mo mo ba wo mama. Na yeru ya ne sai. Te ye wo de mfa nka dad lumba ye hu. Wo abusuapanyini ta what they say dad lumba maame wata one na sefuo ni na. Yesi wo bi wo ha ye wo ne ba wiase ni pata no. Nanso abusuapanyini ta sa maame ne ma. Fi se de course no abusuapanyini no wo kura dad lumba na ya aka wo. 20 years dad lumba de nwane ne ma ba se obesra konwa wo se odi anya yie. Na ade koma pa akoso hini wei. To no ya aka 20 years. Na kwa be so kura no fa so se yesi wo wu onfa de nkata nanim. Eti ade na nda wo no ye ne ye wura kura ne ma mam mpanimfuo ene mahama mo kura nsole sa santima bi nsi ya da ye wura ye nana no ode se santin ma wu ye bie nanim ma wiase afa na na kwahwe no santin ni wo ye bie nanim o mampanyin wo ye bie nanim na ade na dadulumba ye hwan kwa wo se ye mie nanim o se panyin se de na dadulumba atwa wo ye trato wan sai wo bi wo kro jetimi se no so ye bie nanim wo bi wo so kro wo wu atofu wo bie nanim dadulumba ye hwan ya enti pa akoso hine so wo gini furu wo dadulumba wa eso wo je ayi abusuapanyin na eso wo je na se na wo kene se me ti hoyi me body fiti me ti so kosi me na se nyina ye me ame dia yempese ye me no yempese koma me no betima atwa to se bi mini ho no ma be se ne mati ye dadulumba ntimi wo dadulumba no kwa owu ye no kwa hwan na gu nanum nsuo hwan na gu nanum nsuo se popo kura eso boko asama do kura no wontimi mo nipa bia obi a wakawo na me kama Ghana fo nate na obi a wo ka e be fa wo kwa asama do ka be fa wo kwa ka wo e be fa wo te hu mu nsem so ne sa no adim asama do ye kuro ka asama do your mind asama do ye kuro wo kwa ye wasoro busua ayeko abusua adua na abusua de bretu abusua se ne wo ha no sa ne wo ho eti se wotam nso ya ntimi nko se me na so kanipa bia obi bi wu na amane skani kwa so de bi pa ma no ena me ka magana nate sia amane skadi atonso da bi nupa bia wu amoma no coins ne de sheni pa nsem fisa samado sa bi pa de bi de wo coins na no mu yuzu coins no ane wisu na samado eti me ka magana men nate se no bi wu a ye fa bi pa ma no coins ne de sheni nsem ane de ko wudi pipa ne manu a efie o sikani na anu apraman de kwa asamado no Matiase enyina de abusuan panyi ka twa ato yi ho efa misa se aso eyere betimi aka se me esia ye mikuna yie bio ane de pa akoso hin ne betimi eye de wontimi nye ba pa akoso hin ne onua maam so mo ya wo ba ne betimi aka hu bi eso mo ya no mo invite mo tomo sa afre no se so de be so pa akoso hin eso ye na yie de abusuan panyi ye ne de nya yie no ye no ende sikadie ene anumde atiase ana kire bibia mo yehu se ayie no betimi abaso a na che se eye se e wo se firi baby e de be nya fa aba na emom se pa akoso hene ana se abusunya e mampanyifo e wo fie so mekan bom asen aye atena ase aye bibi kakra ne ye twen sa afema me akoso se enewe ye bibi se be kan homa ye nye
eno de no kwa so wa no no ankasa de ntimi mpa ni mpemu nka say me sian be ye foforo wa santi de be ne de onya abusua ne okwa wade na emo pa akoso ni nuam ye ne so peso mo musika so mo mfa nye de a wo betima ye ba ye de santi mem de ene kronya asan wiasa fa na wontimi nye sa de no nti sere de akoso asa wa bigira na chi sere no ne de wonfa no hunkom se omo oya abusua na ye de obetima ko hyembi na ye mi de se wo tu ne fo saa se be obungo ye be ye foforo na chitafo ye ye na foforo de bi na akoto ma mi ti se be ye na foforo ene de na akofom ene de omra pa akoso hene wo no ne abusua ne be kasa se me pese me boa mo na mo ye ladedu ba yi ne de ye ne de abusua panyina gunani mu ase ne de wo mo ye de o metima to ne nsa afa na mana bam se wo no de obeye de se na buru se na nya ado kina na eno me kura ba one obusua so dabi busa penyi say de na ohia de na ono pa ne so besi ne de hye no ese wasi awie aboa bibia ni ho bio sika na oje ye ntra aboa na ni brisika busa penyi ni na ni brisika no hwe yie nye ni pen na ne de ni sika ye ni pen na obu wu disika so wu bewuo sika ne say ababa bi wuyi mi do obi de ya fantu wo kromu ha baba bi wuyi asa tam ne kuro nye kuro no wote asamampo na chi e bodiri ti wo wuya no no ne abema bi na tie sero wa gudie abema no hu so wo no so sa godru na de dwane ye sama ne gina no so sa so mfa godu no nko komo na busuafo wo de koye wo ma ne jale papa wampena mana ade anya busu apanyi wo so wo dwana kwa brochire kura sama baba ho ensue baba ho ti wo mra no kopa ni pan kopa ba akoso hina chew nana se bi obi firi mu a e kan se ye pe mani di na ade de obedi ade de odi ade no gya na adwuma ne sen ma de odi ade na gira ho che ajapade ni na oni gina hwese busu apanyi no ne beche de odi ednesi se obi edresi da de Lumba'S nan a wona beche ne ajapade yes real nini ho a yes ono ne be yes adwuma no real ni kura wo ho a wona be kokota ajagefo ne courtfo de chi amoma che abekan ehun se pepe ye adwuma tebusu apanyi de nyo ne be gina wa che real no enye busu apanyi be gina wa che dabi asante amane de enye ne sa na ye di ade so a mesa Lumba'S nuama mo ni ade mo ankase nu o made na nkura live no a yawo wo mo no wonyina so nya obi adi ye ni na nkura bi nya Lumba'S kwa live ne yakaso mo nyina ye Lumba'S no onyo obi adi ye ni se no kore se ai Lumba'S na no odi adifo no ebusua na yi no ana de obewu ne beka se ni pesu masini ma de ebusua na yi no ebusua panyi de nyo na che japade ma ne yere dabi obedi ade no de obedi ade no so de me kan ma akosu afumpa ma ene hwan akosu ampempoma ma ene fosti ene ne wo famo wo na Lumba'S twetwe mutwofo ne ni na ade no mechre na ye ne ye wani hu se nkora 11 no enye ebi nye Lumba'S ebi kodi be share wo mo ne nhwem nko ye obi adi ye ne wuni a bowa ni na ye Lumba'S ya fe na japade ye wo ha mache yo ma me wo bo nwan mu din ma me fosi na wo ni din ama me makai masembi nansan ye hu no wo ntintan fidie no so ma me fosi na se ni nya be ma na ye na de nyina ono na na hwe no o ma ni bi edididi nya ifiri mu se wa ye mobo papa ntu hiamwa na unya ntie no ho asem ndo be mobo kura che sei na menyesa kunu nwana ni mas papa efise de ntia meka sa no tete amane ye wa yi a adoti yi a ma mpanimfo ni fie mpanimfo etena ase anwumere no eje adwade ebe kire adwade ho ne ma kire abusua no amasa anopa esenka abusua ko biefunu ni so a wu kunani wu abusua so wi a kunani wo so kokosu kunu amasa awia na odobro ni bae asante amane enye ne sa
enu nti na busuafo no pa akoso hene ne wode se ma me kosua se wa so ba ye ne foforo no asante amane enye ne sa sante amane ne se obi wu anwumere no busua ne tena se ma ne mema ni na ma mpanifo ne mema mpanifo tena se ye de adwade aba ye de adwade aba anopa so busua no abono na busuafo gogunsa na busua no ne yiri na akwa akosu de wo so yi odo bro no ye no ye hu video be kire adwade ya wo kan obe kire ni nyina anadwo no ade be chime menda no anadwo no efe da nwa anadwo nwumere no obe kire sa ade ye bebere na esa so na efese obe kire sa ade we nyina ade chi ye so ade sie de so oba be kire ni nyina bi kama ne mom ahoma chi sun mom na ye hu bibia za wan kire ade sie de nde wan kire nya na kwa no nyesa na kire no dabi yan kire sa odobro ni kwa no ye da ye busu apanyi ne frɛ ne se wa mantam ekosie wukunu funo ansa na ode adwade ne ba man se sabre na busu apanyi de o kan kye se esuro ngofo so ye be bo no oba ye be bo no se ye bo no ho ban kakra se wonum se wukunu no ayo ho ade wonsuro bibia o na ye de na sabe adwade de adwade ama nwumere adwade ama no pa wia na adwade baaye na meme fede na nwumere no ye hu adwade wo hene ene bi na wo hu bi se pe chana na adwade ye hu adwade wo hene efiera nwumere adwade ma mpanimfo be na tena se ye abusia panyine gi aye adwade ma mpanimfo ne ma mpanimfo wo fie na gi adwade na ma mpanimfo ma tena se anya adwade ya adwade fe no mate ana se bo so do be ma ne pa wo so do no a obi be kukura obegina wo amana kun no oye okuno yi mienu ne de ba kwa dia agro tabi se be ma wo do be ma pa na se na yi obi so be ku koma ne nkun na ya okuno yi na obi ye na obeti betwa wuti di na ebedi watem na ni na chi na wusuro ya fafu afre wa mantem ekosie okunu funo ansa na de amrika abade a ana ono kura no sa kwastia da memenda na kwastia la no kura wo sha sha tuntum nya sante amane no no ni ka so sha sha dabi koso se de ebise kwa memenda wa sha tuntum kwastia la wa sha sha tuntum kwastia la se ko she fufuo eye nkunum de yeda fise Yesu Kristo kura no ya bu no eku no ayesie no no wa so de kwastia la enye ho fufuo no mo ye na ade tuntum no a ana asante amane nkire se kunani kuro bi chia wonsam kunani nsole nkwochia obi nya asante amane no no kunani nsole nkwochia de tenase ne metia ye ntia nsam wo nsole kura obi kura aduru a wonchia mfra wasikutaw na yeda na wo sole ekokotokoto enti media nkamye be ye dia obaba no nkodwa atoa dwato de koma hwan won kodwa ato mpa maame na che no ne nya baako maame akusu ase ebi se Lumba'S ase no nko de ne ma ne koma akosua se wa se wo hwe wo mo Germany wo enti se ne wawu a ese ababa no kofom no bi kru dia oji ahonto o yenjo bi ade kwasa debi yo atiase to bana na santo okra nko che na mane no ko ba yanka o minim na na kaminim se ka be che na mana broso ti adwuma de adwuma bia ba ma wontimi kura na obi na ye wo ho aduro ho kokwa so ba ko ntimi nkomi wo ho aduro ho be ma wo ba adabrijo ho aduro ko ba ko pena ho aba pe ho aduro ho process ye wo ho aduro ho etire ye wo ho aduro ho nyin che aduro wo ho aduro ho wo ba wa wade be ma wa wade egu okura no ye wo ho aduro sunsun awade wo ba meja we wo ho aduro aduro yade bia wo ho aduro to so ba na bebeji bi na wade ni gina so yade kura no ye wo ho aduro nse na ne ma wo ye na hase do so ai aduma bia matiase abusa de Lumba'S sensemi na no yetena ase na ka se entwaye de bia betensem foforo ho ampa so entwaye de bia yete foforo e wo ho ti de te ye no ene na yesan ba na ho bio se de asan tie ni o on so adwen kire ene sen na aboa yen wa kire yen na santo aka bebere ye ba se yen kire o ka se Lumba'S sensemi eto nyentwae ampa so eto ntwae de bia yete nsem foforo e wo ho ti de te ye no ene ma ye bopini na bio se de asan ba ni o na adwen kire wo ho ne se na nya abotra kire yen obi bi ne ma nsusu akire ya mammere ne amane kwan so
ne wo se wo ye ne be de bi o mo de to a ebebo abusua ni nyina ama mansanga na nyina so ka ye suma ye den adwen kakra wo Lumba'S nsem ye ho be da na asepa na nana ahaye Kumasi Kenya se abrem obi ahwehwe wa ha eno be hu wo be kan wa so ye eni Kumasi Kenya se abrem na Kesse so say bibi bia wo komu no anasa manye bia right da wo so titiri kura na ye hu adwuma kese pa ye duabo da ne ye so obi abo udua pa ma honya ha na bra na be gidem ahwe se wo se mo ko chew pa bibia o de guakwan mu ama wo so wade wo ho na afi o se wade sem so afi o ka se ti me aja nyinche aduro o so obi ho no ai o so nyinche pa 200 years ko wani mu a na yes de papa nyinche ne papa nyinche eme se wunya nyinche aduro ni bia ti pebi we de papa nko ade a nyin papa me ma ha we de papa nko ade a pebi ne nyinche na ko so aboa wo busua ni adofo atwa ho ahye nyina afi o se stroke so ohwe ho adwuma eye ne wo ha se etwere so na boso o se oye ho adwuma e wo ha se bra o se bibia akwantu eden bra na enhwe na enyefe pomad na numbers no ene bu ase ho no make say abeto so wadaroma fa na fe nana eni nkomo ne o se oyema wo ebi kwana wo men ha ebi kwana wo amanone fe nana na ne nkasa kwan a obetimi afa so beboa ho no obeboa wo amano ayefe nana kasa ni ba ko wo no say ya na brochifo ni omutega ho a atro bi omomra Ghana no buchire no omomra kakra na bra bedi wa aduru nti obi wo ya ade ma wo na enye yi a efa firi sade no wa oba no be ya wa ade no wadi wunu no abe ho na wokọ mo bi megina mu se o ya ma mo bi megina mu no ya na enye yi sa Matiase to wa da je ma ho a aduro so bebo wa Matiase nana se ya mema mozuma ko nipa no ba be di no ko to no ngaza ya mu no na enyina che wo wani ama so mu a emunya daje na mo amomra be di edo ni wi a na masan kwa koto munwuma so nana santo na ni no edi nkomo yi ha Nyansapo TV so make sure to subscribe to channel no like share mo bibiara enye bi enhwe comment section was so e ya wodia e na wa kire wadwen ama no ayefe midin eni oba ya esuama ye boa ye fonsia that's ene ye be send die share bio yakro adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwandewa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bio tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane ye kese na ntakra abon e die fanyinam kwatere kwa wada ma ntoma ye fe ni din de sei ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata